Frimpong Manso. Opanin Ankaase Abusuapanin. Opanin Frimpong Manso. What am I? Only the Opemsuo. Ah, the Opemsuo. You put a good effort for me in the energy. What can you want? One of the couple Opanin Frimpong Manso. When you come from the George, family, what can you trust? And how do you? And Opanin Ankaase Abusuapanin. Family, what can you trust? Buoho Ankaase. Radama na nanuma omoka na nana Asantehene. Sese no hododo no. Na nana Edumanya hene wadama. Onso sese de okone krechi. Ba omunyina sign. Wadama patron ya kaiwie ansa na omunyina. Wadama na we de nka abusuasem enya asema wozenka sebe ebeda yira anim kra ma yira se na dage nanso na butre nti na sebe yira de ama nananom se omonko hwehwem na ene se Opanin Frimpong Manso ono na ose oya abusuapanyin wo Buoho Ankaase ho na Opanin Ankaase Abusuapanin da bi enye ono na ye abusuapanyin nti yakọ no Opanin Frimpong Manso de ono na asem ye tie also ono ne Ankaase Abusuapanin a sebe mfie mpemienu ne nkunu ni mebra abusuapanyin kofi apia free mu no na abusua no eyi ne se ono emedi abusua nanim ama sebe oyemu amane nyina ode beba bedi akonya no ama sebe krata ode bedi adanse na ye krata sebe eye yon krata na sebe ono ne din ewom ese abusuapanyin ano na nsem nyina no so ono de mfimpimienu ne nkunu no mu na yeyi ne se omeye abusuapanyin ema akonya no otumfa chame ore na dance ni eye Opanin kofi anim na oba na ono so bedi adanse ma no ya o chemu se ono abusuapanyin kofi apia free mu no ya o mo bedi ne na o cheda no na abusua ni hia mu o mo hia mu no o mo se o so mo yi obi e ma ne beda abusua na no o se e fa ne fa nyina agitu mu na o mo nyina agitu mu na o mo yi abusuapanyin Opanin Frimpong se ono na o medi abusua nanim ema oye mu amane ma sebe na seda a ode baaye na ye doko nsan bi na ode baaye no kire mu se sabra na jamfie bedi Ankaase ehene no abusuapanyin Frimpong Manso na sebe obe bo na chidom ema sebe obe suai eche yira na ose die ntia na omo hanom na dance die ne se na omo hanom no asema die omo ba ho ni nyina akofa abusua asem na ba ne se na abusua ni bi pese omoton asase bi edema Pentecost fu bi na eno na sebe abusuapanyin Frimpong Manso ampene so a eno na so omse saade a se ye pese ye ya de na se onye de a ompene so de a ene onye ya abusuapanyin eno nti onye abusuapanyin emayen na ose eduru ba bi se omo kofa obi amano abedi ade no ebedi akonya no Opanin Frimpong Manso wo fa asibi na omuyi ni se omra na asabi omesin enkosai enche yera eche ansa no enna kakra achi no a omode ba che yera no na omote se abusuani ba ko bi wa abrochire se ono ompene so de omayi no ompene so enu nti omode ko omufekuo mu ma omufeku chire ka se ene saade a pinche aba ho nti omuntimi mfa meto yera anim ozo omo wo hwa na omote se sa boga no tani oti di adanse no boga no sebi o ya husiesie aba abesai a kire yera o ma ye nhyehyɛ o mo pese o mo de ne ba na o mo de ne ba kire yera ɛhɔ ɛna o mo ebesre ntam kese ɛka gu ne so sebi be ma no mpo no onye sebi dehye ɛwɔ akonya no ho na ontimi so ɛmoa akonya no akwasi amoako so ɛba na ono so di enti a o kire se Opanin Frimpong Manso enya abusuapanyin no ono so ba no ono so be kire na oyi oru akwadwo adutwum na sebe ono se omra na omagina na nemu na omo ne nkuro ema no
na kwadwo educhum eba ya no so no ogire mama opanyin adomako no no onim se na ne wofa bi a ne efre no se kwadwo na eye Ankaase Abusuapanin na edru bra na Jamfi Kumani ekwa akosai no na omo na anase ne wofa ose kwadwo no sebe na ade ache asa no enu nti na oto nkra ede ma Opanin Frimpong Manso a na sebe onu free amache bare se ono emra na sebe enam se abusua no so ni nti no omo wo abusua kuo ni ewo baabi bebre enu nti na omo to nkra frɛ no se ono mra na sebe omedi animu se ono kotai Opanin okotai na Jamfi Kumani na chi ama no akusai na obegina Opanin ose kwadwa anamu enam se na Opanin ose kwadwo sebe na se nyam di kan na ade ache asano ni nti no no chese abusua ni bi ewo Sefisariyo so ehonom no ose Opanin Jacob ena ye Abusuapanin Jomo ena ye Abusuapanin wodema Ankaase de ye kwaku ose ana ase sabe emunumu ana bare ene asokwa ehososo kwaku ose na sabe oye Abusuapanin wo Kumase de eye Ajiman ana enam se Ajiman na ye Abusuapanin enam se ose kofi eho dodo no Ajiman enesi ne na so a sabe ohwe akiri o chem so mu nyina mu ye moja baako na Jamfi Kumani ekọ ne kra akiri no ana omote se obi wo omo na omo sabre no omote se na omo okuma ana omo da bom se kuma ani oba ya afo we be na sabe omo de omo wofa ase aba ebe chefekuo ne se ono ene na eba bedi na Jamfi Kumani ade eno so omo ba bebo fekuo ne amane se abusua ne nyina NG entumu eno na fekuo ne ye se omo beba na omo abehwehwem na efa no yetie obia na asem ema sebe Opanin Frimpong Manso omo de to nanim se so opese oye Abusuapanin a ene sebe onko no onko sere na onye mu amane na sebe yemfa Abusuapanin no ema no na de na nkofehene eka ni nyina na de opeso anase de opeso okire nyina ne se omo baaye no abusua ne behia wo nanim mane omo sebe omo nyina yi obi na omo yi obi no na eye Opanin adomako na sebe omo eyi no na ono ne dance ni o twato otumfo achame na nananom se omo tie efa ni nyina ne tie omo nkrobo ne omo dance di a omo de baaye no na de nananom huye nananom se abusua no sebe eye mienu se ne na enye se ne Opanin adomako mo kasa ebi wo sanwe so ne omo de omo hu se abusua na ye de wo bare na sebe de wo Ankaase no na se ne omo kasa ye nso ne de enye saa na etie na nananom se enunti na sebe Opanin omo kasa Opanin ose kwadwo bi saa bre na no ye Abusuapanin na ne ho dodo no sebe na onim se eye abusua ne ye mienu ni nti no enunti na okọ bare ekoyi se Opanin Frimpong Manso se ye gi atomu se Frimpong Manso nya Abusuapanin no kra na enunti na Opanin ose kwadwo no kọ ekoyi Frimpong Manso ebiso onim se abusua we ni be nam se ye mienu ni nti no bare ani Ankaase no eho na ebia wo se yekọ na yebekọ ne akoyi obi ama na beta na Jamfi Kumani ni ama echi ama na besai ache yera na okire mu se nananom se omuni Opanin Frimpong Manso ya adwen se ono na ye Abusuapanin ama sebe amane bia ewo se oye no ni nyina no waye na nananom se omugitum se nkanya asasesem a sebe ye baaye na enka sebe nka omudi enka omu nyina nka omoti asundwem na asasesem a fani bi ye sebe omopese omode ma nkofo bi a ono ye se ompene no na omo ye se ne saade a yebeyiwo afiri honom se Abusuapanin sebe kasamfonini a sebe Opanin kwasi adomako edibedi adanse a na okirem se omukoyi abusuafo no ko hia ya omuyi obi no ya na okase omoye enipa abusua ne ye enso no ose saa video nim no na abusua na emu enum na ewo honom saa emu enum na ewo honom no na emu be se mienu o se miensa eye emema ma
a sɛbi ɔmo ɛna ɔmo baayɛ a ɔmo sɛbi ɔmo ɛbɛyi abusua no bi nananom sɛ ɛhɔnom nso so ɔmo ne ɔmo nyɛ adwen sɛ yɛn nyinaa yɛhyia ɔmo hyia enum no sɛ mmienu sɛ mmiɛnsa mmarima mma ntumi mma ɛmɛ sɛbi ɛmma sɛ ɔmo bɛyi abusua panyin ɛde ama obi ɛnu nti no na ɔmo ne Opanin Kwasi Adomakomo yɛ adwene a enye ye ɛma mpo ebi mu ɔmo a mmarima mma no ɔmo na ebi mu gye tu mu sɛ ampa ɔmo yɛ mmarima mma nananom frɛ ɔmo no ɔmo gye tu mu sɛ na ɔmo yɛ mmarima mma ti nananom sɛ mmarima mma ntumi mma ɛmɛtumi sɛbi ɛnka ɔmo adwene ɛwɔ ɛbrɛ a adehyeɛ sɛbi yɛhyia a sɛbi na yɛka abusua panyin asɛm saa video na Opanin Kwasi Adomako ɛde ɛbaayɛ no na na nkofehene saa video ni ma na nkofehene asɛm na ɔmo kan no nyinaa ama na nkofehene ka sɛ abusua panyin Frimpong Manso na sɛ wo de yɛ ne wa na yɛ bibia wa ha na nananom sɛ saa asɛm na ɔkan nte sɛ onim Opanin Frimpong Manso dadaada ɛno nti na otimi ka sɛ wo yɛ ne wa na yɛ bibia wa ha nom no na ɛnyɛ saa brɛ no sɛ onim ne sɛ ɔno ɛnyɛ abusua panyin ɛwɔ Ankaase akonya ne ho nti na nananom sɛ ɛyɛ ɔmo anwa sɛ nana nkofehene bɛka sɛ obi a waka kyerɛ ne sɛ wo deɛ yɛno na ɛyɛ bibia wɔ hanom no na ɛnɛ deɛ nana nkofehene bɛka sɛ daabi ɛnɛ deɛ ɔno ɛnyɛ abusua panyin na nananom sɛ nana nkofehene edi na danse na ɔyɛ sɛ Opanin Frimpong Manso ɛnkɔfa obi ɛma no ɔmo fa nkɔkyerɛ yɛwura na ɔka kyerɛ ne sɛ ɔnkɔpɛ obi ma ne mfa mɛkyerɛ yɛwura no sɛ na ɔyɛ dɛn na ɔkɔfa ne sɛ ɔkɔ nipa korɔ no nkɔfa nti nanam sɛ ɔmo hwɛ saa nsɛm wei nyinaa na ɔmo gye tum sɛ Opanin Frimpong Manso na sɛbi ɔno na ɛyɛ abusua panyin wɔ Ankaase akonya no na nyɛ Opanin Adomako sɛnea ɔmo si ka no ɛwɔ me sɛ obi adaroma Ankaase Buoho abusua panyin ho akyinyeɛ na ɛbɛtɔ anim asomdwoe nti adaroma de ma committee na Frimpong Manso ne Kwasi Adomako na na ɛpre omo hu mu no omo so adaroma de omo so yɛ abusua panyin na ne di brigina ho ɛyɛ Kwasi Adomako Frimpong Manso kafra Frimpong Manso adaroma ebru yɛsrɛ ne de sampa mo Frimpong Manso ne de Pani Frimpong Manso so ɔte de na nanom kenkan yi na adaroma mete bibi wɔ hɔ a ɛka mu kan a wanka obetima ka bibia ni wa ka mu ni nyina ai ɛne fama Opanin Adomako wokɔ committee fo anim de wokɔ kan ni nyina no mu kan na bibi wɔ hɔ a ate aka mu otumfo kyame sɛ wani die pakyɛw nsɛm a yɛ kan no akɔkɔdi Frimpong Manso diem ɛna ɔmo deɛ na ɔmo kan no so abɛdi diem ɛne sɛ kan ɛne sɛ wana bonkro nyana bonkro no sɛ yɛhwɛ video ha sɛ yɛhwɛ video no a yɛ kan mfitiaseɛ de wie no nyina video no kyerɛ kyerɛmu tiawa bia meka sɛ nkyerɛmu no ne sɛ na ɔmo anka ne saa nkyerɛmu no ne sɛ ɛberɛ a ɔsɛ kodwo ati ase no ɔno na ɛyɛ Ankaase Abusuapanin na yɛyɛ ne sɛ ɛneɛ yɛn abusua a yɛhyiahyia no sɛ ɛkɔba ne sɛ ɔkɔ ne kra akyi a ɛwɔ sɛ abusua no yɛhwɛ na yi abusua foforɔ na mmom ɛnyɛ Frimpong Manso abusua no ɛyɛ ahodoɔ nson yɛwɔ te wonsa me bonkro foforɔ nkro akɔbɔ no committee fo anim bia meka asɛm wei krache kenkan no wanka anaasɛ me kan sɛ nso wadane ma no asɛm akɔma asomasi sɛ deɛ woka no yɛnka sɛ saa bonkro foforɔ tufo kyɛme ɛne deɛ video no mu no ɔgye to mu wanyɛmu adeɛ ɔno nso gye to mu sɛ ɔni ɛmu adeɛ ɛti na meka sɛ deɛ yɛkan no akɔ akɔdi ne deɛ mu ɛne deɛ ɔno nso ne deɛ mu deɛ no anyɛmu adeɛ ɔnyɛ sɛ ɔyɛ abusuapanyin no ɔyɛ mu adeɛ na ɔgye to mu sɛ ayi no ne mu adeɛ na wayɛ yɛnyi no ɔno na gye to mu sɛ ɔno ankasa ɛne kan sɛ ɔyɛ abusuapanyin ɔyɛ mu adeɛ ɔno mu adeɛ asɛm ba ɔ ankɔma wa ɛnim wɔ kyerɛ tie asɛm aba sɛ na wonyi nkofehene dance no boa sɛbi na asɛm kɔ no mu ɛfa mu bia ɛmu de ɛbu asɛm no sɛ gyame fa nto wɔ no yɛwura sɛbi
we nye kofe emenso meboa Ankaase baako meboa ana bi manso be deba tu fo chairman pato you go find the enko kan monye fili ti ora abusua no da ho first kwa mama ba ho no ko fu no ne on ne de ma no meboa ana ada na mo betuma so munyai we wa don mebu zero no go fu ko do no so wa don mebu poni do ko fa so ona se be se be mu chapeni o ku nyaro wa do ma bako na se ni wa do mebu abe ni mbu ko twemu na ba cha penso se be wa mo peni ya ana wa ma no ko fu mo go jina mo asebe o mo de ko ni si ko no e che yade mo ne jo me so yade mo ne jo me so na se go di e de free mo ada na ya che ha mo mi de ko fu nyina se be ba ye ma su bi ma ho no be so ni ko nya no kura ati ada mo bi da no wa do mi sana na mo na wa do mi sana tebu sana mo sa ko yi se wa na ko ni se so mo be ni no what do we say to you? Kasa. So we don't want to Buofa. Bacha. Buofa. Ewa chame. Kakra kia kan say. Wataruma. You know so no we go that's not going. Yo. So the one that so pedi. E ba se be he. That's be abujuni enaka. Ni mo le pata pasem. What do we do? Rasoloko. Adoma. Well, that go find you can hobi. Adoma. Oh. San madame Blue. Tiens. Tiens. Madame Blue. Tiens. Ah, madame, phone ça no do you adoma. Adoma. Kufeke. Can be. Nanam baso dia bi. Ba aku pe. Adoko wana mo ba man. Madame Blue. ATI. So what do you do? Se be fu bo mi no. Ba ko o se be Ankaase ba ko bare eboa. Ba ko squad ba ko bare. Se ma ba fu pa mi no. Ti ba ko le si abaha. En su bia ma enu da.
first mami kwa no won sabi go for me on the dom ano sabi e ba yo ho am sabi o ya ko me ko bisa no o ne bu penye ba ko mo ti se kunya no wado me du o mo skwa na bare yo say askwa ene bare no ma be fo mi no emra na sabe mo mi la mo pe no e ma ni no humanim do mo pe no na information na fa so dwemra it is o wa ka sabe no do be just sabe you